doctor for no cry say moje agina ni chirim as say ye cry say ye sole anope ye kakra kwa ye bedi nyina ene ye de ko hospital ba woni say we deserve say we ebo no eja wan kasa ti well deserve ne de me de na nka wo ma aha me momu de nka to me ne de deserve say omo bono ne de eho no na nka wo say nko mu hwehwe mu me ye hunu say o mental problem eja Mr. Hono de oh ye just say a woman say was almost bono kakra no more ye but a brono ko deep adwene nye brother and me offers na adwene na aka enu kwa hono no na ma e brono e ha ye kakra Abusia empenifoɔ sɛ wode kokomutie ɛkɔ yi a yɛde sotro ene gya kwan abrante bi na yɛfrɛ no Mustafa Kumase ɛde kokomutie akɔ yɛ masabi de yɛde sotro ɛna agya no kwan ne nyinaa ɛne sɛ wɔtwe video anaasɛ wɔtwe phone de sinanim ɛyɛ video ɛkasa yɛ ɛma na no kɔtra wɔpemso ya wɔkyerɛ sɛ opemso ahyɛ mbɛ bi sɛ wɔn ɛnna no no sɛ wɔn Mustafa tuwe de ɔno ɔyɛ clan na nya ade a wɔbɛda nnɛ wɔkyena ka ho na busua sɛ nka wonnam pa ɛne nka hyɛ wo demo na ensɛm abrante no ɛkekae ɛne afeni ato no ɛwɔ ne nsɛm no akyi no emu ntremu ɛna mede ba bɛso a mesrɛ sɛ obi subscribe button so sɛ na ɛbɛyɛ na upload ne tompe wo ne first person a wonsa ebidi kan ka busua sɛ wo pɛ bag papa nso na wo de akita kɔ baabi a ɛyɛ bag setera ɛna me kamfo ɛde ama ladies bag de ɛno ane bag setera ɔmo wɔ kaaso akakraba ɔmo ne KFC no ɛne di hwem ne mu ɔmo numbers no so egu screen aso betimi afa na ɔmo ɛde nkɔmɔ bag bi a wo pɛ bi a wo bi edi amaw abusia ase ebodi ewa yensem de ene na asanteman himana na komedi ya de motoso yensa ene beto odwa August busumi nim se na ekwa kura ne no ena asanteman ede hyehyeye ene amra na amane ede gu kwamu ana wo de bepe na na hima krabre na ehye ne mu ba ko ne se ya woda wo mu de na ebekọ ban mu no saada ne de ema wo bia ensi abonten ne se wo ye hwan woso na ate sen kra opim so ahye ne mra se be ensi abonten obi ahye dem na won na ne titiru ni anwumre no eno ekire emra amane eni tumi a asantefo edidi wo mudwuma e wa asanteme mu na wei ena asamba no ebeto monte so abrantie ya wodi Mustafa no ekire se wono obe challenge otumfo ne mra na wahye na wono de saa mra na otumfo ahye se wo mu na no enya ade a wo beda ebusu abrantie wa na no wanhye ne dem wo san kofa phone edisi nanim eye video keka nsem tutu bi de mane opim so ansem wo kan ye no semiti he de enya de ama no betimi aka san nsem no na busua wo keka san nsem no ewie no ena asanteman kire ne se tumi wo hoi patapapio to ye de mra eni tumi ne woro wo mo kwache na busua de me yonko video ne ekoba na esi wachire no ya bebo ho nkomo awe na ne odidi otumfo atem no asanteman wo dadwen onu ne akowe na ne didi otumfo atem no enta busua abra emrantie tigu ne so na wo mo kwache no ne video na wo ye ne nyina ne yakwa kohwa ba na we na wo mo kwache ne wie na fe ne wo mo kire ne bi kakra bi se ne ka se be kire bi kakra bi watiwa no omo kire Mustafa bibi kakra mani hu se asanteman ewo wura na ewo rampa na ebusua saade ni nyina course wie na omo pli Mustafa ne bra pani no omo bisa na se papa ensem ya etwa agu ni ne wo fa se na se wunye eye sen na wo kafa wugidi se ne eto na ka wo se eto na se o no krede ne minwa ne kan no wanka ne na so wo se ga na fo se ne nwa no se wo na mgo nyina wanya papa na adwene mu kanu na ka wo so mu de nani to se ne nwa no wo hyeda e mo no masite ensem na okeka ye no wakat o kanetra na enye wo bia na adwen sisi so ensem na wakaye no chechire tochi se wo bo enkrofo na particular ne de omobo no pa ye kra se yenyi ni kra se anhwe kra obi nyankwa yenyi ni so obi nyankwa because oma bonanim nyina ni ti nyina oma amani tese ni ti nyina ni ti kwa
ana ombobonti doctor for no kra kire se moje agina ni tirim asese ye kra sei ye sole anope ye kakra kwa ye bidi nyina ene ye de ko hospital ba woni se wo deserve nso se wo se ebo no eja wankasa ti well deserve ne de me de nanka wo ma aha mi momu de nka to me ne de deserve say omobo ne de eho no nanka wo se nko mu hwehwe mu me yehunu say o mental problem eja Mr. Hono de oh ye chese ewo mu sa se ko so omobo no kakra na omo ye na yi but ebro no ko deep adwene ne nye brother na me offers na adwene na aka enu kwa hono mo no na ma ebro no ha ye kakra na nye se bia ekwa paso no se wo che mu no se bi omobo no wie no ma dwinchi no omsa ma ne ba media na aso asa be kase ono no se ebro nsam de be hye ni mu Entabusia ensam no munchire mu ane brother no so de bai ne akwa kuze na Ghana fo bisa se Mustafa no wo kire se waboda ma wo fa phone no wan fa ne nebusuafo atem tama wo ya ade no so ye time na ya hye mra ntisi de no bia na adwene nya adwumatim ho se ya hye mra kase ntimi so me kase de tia mra na ya hye ntwe no asa Ghana ha no ye bo na pese ofo hundi a wa aboda ma na wa yare enu bi nebusuan pese o mo ye ntini ato no de Ghana fo kire se ye ono ne sum ne frefre so tro na wanya we ne nsam a Ghana fo aka mese se wo so obija wadwenche e wo comment section ho de ma me na fi wa subscribe to this page say na be na upload YouTube on the first person ya won sa ebidi kan ke all the social media platforms so for too much gh o subscribe no like no share na wunye dun so enye bia hwe dark gold na me je so ye be essential